Yo, only other for only about Mamma Catching, and then so you mentia ebra will be said the moon no. And said the Ecosuinano or the Fomuti. If you as a snigger and then so preco bar no yaba no say you may. If ye, and she one control and them she. If you as a snigger, that's how we ye nimu. Nana prempe nimu. Me Mamma catch this minimu. Na fe de ada na ye nsama ye ka wate. Afia asas nega. Sa wutie yen. Ene etie na bombo na ne ebe so na ye wode a. Hwe. Sa wubisa ye no, ya ka kire o say abaya we de riba na wubisa no no. Woni nsa me so aka kire me. O ka kire o say maame me de me ye maame o nya abaya. Afia de na onya ka fa ho kire no wo pɛ me information. Wa bodam wate. Jama ban. Wono ni na me information. Wono ni betima pɛ. Afia asas nega. Hey, ene ye pay you he nana prempe nana baby a wo fa de ye mane ni o afia he we diamond pass ye kokko me yensa ma wo mane be nkwa gibe de ye ne be mra afia so se ga he we ntini ye tikuro ha ye ho ye de no hwe said ye PP fo awi sika ma wo so bi ma Ghana no yeso ye ne ye ma we no ntia ne ye tikuro ha no abuo funu afia so asnega wohu atinsio fufufune afia fufufunu yi no kwa twene wa ya de no kwa wo fa ba wunim nyansa no kwa wo sew se ampa nyansafo ne wo afia fufufunu the whole world obi ehun se afia so asnega san wanu te se fufufunu wanu se pantwe anyini wohu fo ho tantane ba fo te se wo afia so asnega de wo bi wanu no wo di obi maame wo di obi abusuatem de obi de wo ye bisa kumase maamefo na sebe mpraduasa bebo obra no be ma sidane bunkanan be kumase be kwa yie nti no be ntu mfiri kumase be ntu mfiri be maame ene be papa be nchi be bia be funu mahye e metena sebe nkanan obi kurom maame bia de obo obra maame bia papa bia de osi su no wanyansa no ni mfie kwa animu a ne makra de na ba nkanan ya me maame owo me sister sora na oba bureche ni kunu yesi ma sister panyini ono oba breche de maame okwatena efiri do ma hinkura akwatena nkran te makura na owosu se be ye sister be kwa aba ama na bado ma hinkuru abuwa funu wo wabrabo a wabo no maame fu abebo abrabo papa no enye wo mate se wo ne hwebewu Evias was nigga, hey, ye mahunti, ye did ye wu, police in cheer, so yan tear, ye near Sembia, my woman even quadbi. Wait, Jama, wait, gun and knee bema, abba Bob Brower bridge. Or buy ya already Jama, a bamrasono, ne muddy any me and son, ne muddy ye jakenda gate, ye that then free, yes, I get the answer to Bini, Evias was nigga. What do you have? Way woman will be a woman, ya money, the event blue, yan yet enie ye report ho a ne be hwe ye migration for no so abegu ho no migration for no so abegu abenim badwa na be ne ye dura betin hwe ye saa utwa asere wate ya boa aburochire dede ye nto unity o internet no aban na fix ya maye enti he ye fie the whole house a yetim no bo so me depend say do obi aye he obi create 26 euro internet obi tia 26 fiti anopa awia anwumre afia sasne ga yeti internet ne so ye ma de osua de ye ma de ofanyansa e de abebo brapa abuo funu ba fi ba kankan te sewo na wo ba be nim wo Ghana no obi aya na afia sasne ga so kra de wo bua na ye bebua wo ne ye bebua wo tena ye bebua wo ne sama aka kire wo me wo yo ba ditwini de na ne maame ne papa atem ene de obeka ye say ye tie brochire a wuni nye no eno hu moye ne de abra no eno no ma kire no efia so asnega wo pede obema wo invitation ama baba brochire Germany kuro ha wo fa wane ne ane ne na ode ne na Madagascar ene Dubai no eno no ma ka so me bre Germany kuro ha na prempe o Stuttgart o Sisabroki nana owo ho menwe Germany Berlin capital ha eno no ma kire no ye mani nie efia so asnega ye mo bre bia kra ye manie eni o police in cheer, soldier and cheer, and robbers in me. Ba 40 say wo ba de owo kuna no wo twempena wa kwachi obi ba be ma se me wano na wie so asana kofa be ma foforo abetu ne danim wo ye nipa wo da abusuam abusua hwe se wo da abusua ma me hwe se ba papa hwe se ba abo afunu evi so asana ga hweye aprochirefo de he na prempa de amfa wasam nko no so be ma nyansafo o ma me tu kwan bo bra
e wa bretire ha ko fa ne baaye no me nua be ma ne dem baaye o afia so asne ga aboafunu obo brapa ne nka wonya ba bi tena se ya wotu wunua no kra be se wutin di bekyere wunua no kra be de wo bekyere wunua bo odi na bretire kuru ha adwuma kuro nya bi nye se wunua bi wuda bretire ha na obebo wudi na adwuma kuro nya bi nye afie mema wo mu MP4 na be ma usika na ma benje visa mana de brabelin kuru ha wo ka ye batu nkosua aburo ka ye babu pam wo hu se jama abane nka wa be hu wo bedura no ho nsem da ha bisa agrada sa ye de ne ba deport no every landing okoyi ni sika no wo UK no agrada okoyi sika wo UK on se ba manso no bra wo kuru ha bra Germany Berlin kuru ha bra Germany asase so ni bedi wo nkura sese na de te Ghana no wase na nipa nyansafo ba bobra abu abusuya wufiri no nipa dodo sele babo bra mpanyimfo na begu Ghana wo di batane babo bi mpanyimfo na begu Ghana no osara wo di kwam despite ho aho aho se wo fa o papa wo manana utwa asre aboa wuni twa asre despite ofiri wabusuya despite ofiri wabusuya yankoto ayeda onya so me bunu ni be se wa pampaso wate wa pampaso wa wo yo ba ya fe de wa jajira ho say ye obi anim ye wo ni ye niwu aboafunu na ye da na fe wa ma asa ne hu waye obi aye nye obi ya no obi ani nya ye ti Germany ha me mama ka akiri awurade obi ni ma obi kire efi atlas nega ene ne maka kire wo say mpanyimfo be ka se dimpa yes na honya wuni nipa be ni nye ye okuya pe mama no kro hene nana won kwaso makora aboafunu wo wuti we obi kura kasa wo ye obi kura woni ohene ho akra ne be frɛ wo se bra nani wo ahemfo ne mpanyimfo bi ne sebe tese nipa bi tese wo no wo kwa bentimi be ye mpanyimfo eni tini na ano ne me kase ba begu be ho no hwehwe ni mu na akuomo na wo hu nyanya no hu nyununu wodi fi kura kankonya mansu agira fa santeman aboafunu wo afia Schwarzenegger wo de awa wo yoba wafa wane ne anene a wo de yesese yiro ho a na fabra abrochefo yeso a na ka kire yese ye me fa wo ma ne bra Germany se wo Germany be ma no ne wo ye se be bia ndo wo gina no ma wo ma ne be medi holidays ne be me face ye ma no ha se wo pese wo ma ne be wale ayi nkura be wo abrochire wo enye ye Germany ba wo ma ne de bia wo de be ne nan no Dubai ho no bia wo ne nan no e ho no wo ma ne be nya yire awane nanye Germany bade wo nyansa sem me mama ka kira ntie abobra ne me mae ye ade epedafo awurade nyankopo aboa na abu wate edafama nka ba fa popa ho wusi so ye ne wo wusi so no afi 2020 16 ya mu de say MPP ba ye ya wo odu hu kowura no eno ne wo adwuma ye utika unkonto se nantwe no kita yi safwa se wo ko wunsu adwum eno nsuye na chi na adwuma ba na obi etire me adwuma wo eka wadwuma na wo sese wabie nsuye no kire me adwuma wo ka ho nantwie preko bai ye afia Schwarzenegger fufufuna no wano no se na yo fufufune afia fufufune fufufure afia Schwarzenegger ye no kwa wo ho otane papa Sano maami ni se wo benyina yese a nko wo kura nko oja wo ho aboafunu bayifuo ba de wo beku maami na wo papa o ma be di nisuo bakwa asamando akra ba wo ba wiase musuo gu ti so asama mpanyini timi nka nyina waye wadwene se wo betimi aka na ene na abo ti so no ahu de ya wo nana ye ahu de ya wo nsa ye ene ne bra bi ka kire no wo mfono no wani nse funu aboafunu hweme fie de madi ne hwe wo fie wadi wahu de waye hwe Ghana fo man ya begu ho abewo social media iso be gbo abrabo pa be ma me de be papa tete be no wahu be se de be ko ne hwe wo de waye ene ma nya nkwa ne be frɛ wo afia Schwarzenegger hwan ne be frɛ milia brobe so o magisika na o meka nkwase asem a wo ne na ma wo ka no na mama grow ti show base ne so no onu kro ti show base TV kase so no ansa we ya baga na what so o ka bi ne maame oti aburechire nti batetene ne maame we here na mama ground o maame oye here o ha enti onim nyansa enti ne ba ne te ho no etu no fese awuraba adwuma wo ye no ye ne kwan so na mo nkwedi sika achi enti na mama ground te ho no odu ko no show base so hwede wo nko akoye ye odi ni ko wie court bayifuo musufuo ba te sewo
Minia eye wo bi ni ma wo bi kire efia so asene ga ya ka sa ono de oye yenim no jamemfo yenim no na sa yenim no efia so asene ga ko bi se obi se me mama ka kire nya hwan na nipa na ka kire de so me de me wo abrochire ha dada na chese ye awurade nya me sa me so hu hia abua fufufune ino kwa fufufune ne de mo me nka ganafo he chene wo so ametua wakaka duro ada enti no ma asa na ya efia so asene ga ya sa no he wa roba no efia so asene ga no fufufuru ne de atwene ne wo ma bi da no twetwere eyi tachi ma eyi choba kase bi da no ho na ne nkransa de nu na na we ya akra body power fi metua wakaka duro efia so asene ga fufufuru na twene waka no hu ewurade choba kase bi kan tete ama nko choba do ma hinkuro na wo kopa ma nko waduro no se tie nie ne se ba wo fufuo ne tem a ewurade te se efia so asene ga anim afra ho wotane wo ho wotano afia woni nkade a enye no ma me ne kan ala mempe enyansini guro nka wo ti we woni enyansini guro se de wo ho wotane nti no kani se wodi aguro kura de bi behu ahotana ka hwe ma begu Ghana yi hwe delay hwe jakrapia hwe vonesen hwe Vivian Gel hwe de say Emilia Brobe hwe na Mama Brown hwe ma titsirofuo bi awurade hwe wo hene yire gift yanti na wo kura de wo ne mebubo be di na tro se hwe ma fefe o da nya wo class ne be o edi na mebo no nya wo class ne be hwe sa ma we no betina sikukuru be na ne to so ne ba fa dwene bie ba no akanya nsasem abuwa hwan ne beti metu ye sika se sa ma we bi mra no me kansem ana o medi panyini bi atam NDC ne MPP ba Ghana no what se sa ma we bi di politics bi anim wahun sasa ama papa ya mabubo bedi na obi di politics anim aje se wo ko wu ankrai wo kwapa ade di aboa wo mre danti no je se de ho ede be kukura ma wo de betu yesika ma wa o afia de mo ma na kakra awurade nyankopon lawyer Morris Ampao papa awurade ncheche wo rema ate se wo yire afiri mu dada na papa we ka se bi o se afua so no si bodo o se afua wonni suban so ampa lawyer Morris Ampao ale wonni suban bra abrokwa kofa no lawyer no o se afua wonni suban ampa na wo obi amfi wo obi amfi ne yade ya ne meka to se fia swasnega abrabo aye bo na brochire ha no betiti ye wo fie ye ba ye nyansa da ho kro ha yete no anro be se ma yeso obi amatwitu atia ye he wunua no wunua kra mo wo problem awra efie we ye da ho no wuni edesai tami ye wuntimi wura mo o aboa funu wasiaba ma wusika na mototo na modi mo ma birthdays ne niam na mo ye no mo mra brochire ha we be friend brenya sika wo brenya madamfo bi ne kae ala mama wo si ngrofo ni sika no me se sika ba brenya ne beto ni sei ye de ne de ye twe a ye twe ne purse nu efrisa ya bre ya sora homache ansa ena de odio ma ye no so no o de mra to ho wasiaba wate utwa sire via so sire utwa sire preko fufufu utwa sire ena de ende bre we ne mpese wo hu se ye de abrochire na ye ba ya mo bra kra no ya mo bra che ye ma ho nkura we be hia roba be hia obia merofo mama ka chire die wo bi ni ma obi chire wo saka fama wunia ene me ba afie fufufu no afie so snega ala ye te abrochire obi anim ye so a ye mani nie eni mama no be mna madubie me da se sende ma wunia bye bye hwan be dina se we na